Maso baby mu odu kakra. Ebi omubu ne se eprokuma egu nhirene enna etikum akwaduro yi na ebesu ebribra wati be sabe sabe matepa mu odu yesi eprokuma egu nhirene enna etikum akwaduro yi na ebesu ebribra sabe no se ni ibu no na nyesa anete it's saying okay maso ebe ba ko bi wo no so mepese da foforo ba betitim okay yesi konua hahan yetase no okay benyansa fom mate me ba da me ba ma be chirem enti yesi dia yo mu bu no eprokuma egu nhirene mpo enna etikum akwaduro yi na ebeso ebribra tie eprokuma ye ka se ade egu nhirene e chesen o sa aso na flowers abaso flowers na ye nhirene egu nhirene na se edua na efe ne prokuma yi ne nhirene anase ne flowers no e wo hua nice one okay na okwadwo enya abo a nhirene betimi atie kunu entumi ntingu okwadwo sunkuno enkuno enti saa be no a yebu no e wrong se eprokuma egu nhirene mpo e na etikum akwadwo yi na ebeso ebribra nse ebeso na akasie mu na akasie no mpo entumi nkum okwadwo no entumi enya de ebetumi ekuno na bene ne se egu nhirene a ya na ewo nice fragrance bi anase scent bi na obi bisa se sa abo okwadwo no koye de ba abo ye be kire okwadwo abo ne se ntie enti okwadwo wo ho no oya abo bi a ne ho eha odwane pa ni mirika me pese me mirika trom ne ho me pese me pen brofu din asemo me pen brofu din na me dia todwa na eprokuma no se ne ehwam na boa ne percent no okay eti baby a se dua ne wo no abofo omukokum samoa no omukọ ho nti ne se ehya ase se egu nhyen na etete a na makote ho no omakote ho na omuhumwa ne se aboa na baase na omu bedidi omu abeji cent ne se ne etie no a na abofo no abetu wontuo ekun omu enti yesi eprokuma egu nhirene ena yete untumi nkọ okoduro nchen ne ho ehapa onya no kra enti egu nhirene ena yete ekum okoduro yi na ebeso ebribra ebeso na kasie mu nti enye se eprokuma egu nhirene ena entumi ntinku okoduro yete ekum akwaduro yi na ebeso na kasie mu de ene yebekum bebre enti eprokuma egu nhirene ena yete ekum akwaduro yi na ebeso ebribra